pan na number from Asantemai and I make up now cover up the view. If I bet one. Yo nana madame bro Nyansapo kasafidie so na samre muti yenyina yankan enna eye asanteman asetena edoma atwahia ni anigye na nnum to sebo a omobo nyina eye akodie nsensam akyere yie papa fihia duase chi ne tete akodie akonyasam na enna deda ebe nyina ye akodiefo asoyeye ewo menhia kotokufie mu a ehwe ba bia yeti a esansa enchai na sante amane akwan so wesoi ade akye ne manfo eti enna ana atrankonya wo akodie nyina ne kuro no made hye ma ne memma omunyina edidi hye branten achi aba menhia kotokufie mu ha na wo beso aframu esoi akyere yewura na sante hene na wasi bibi ede akire asanteman na wadinsi akantem se obi bedi akonwa kese a na akonwa se ya bonisi Osei oat na asante kese mu no obedinsi ede akire ni wura ede akire asanteman ede akire sikadwa se ensuomo ewiemo bibibia mu Osei yare obedi no kura no ede akire se bi yewura santehene eti enigi a ekwaso nyina ni seboi aye akodie adehye wamo twan sa ebra ne beso wakwase bibi ade akire yewura na setu ne santi na yehu de yehu nyina eti Nyansapo media ye wa ha ye ebeto fom bia no yeso ye fan kamem ye de besom ye hwefo ene ye tiefo nana no madaroma Ghanaian santema enne nana no akodie adehye ene ye ti omumui ye hwe de asia bibia di adanse se nananom asore aba emaimu we ye teteniama enne Nyansapo media ye de bramo ena akodie de se branch ye no akodie no adehye nyina de naba na oba besre nsuaye ewo yewura na asante no eti na adehye mumma enenne ye tonyom ye bo aho ye gi ababa na ye gigi sebi ensuaye a wo mo besre ewo yewura na akotokonye ne wonom no se ebeba so eti akodie adehye ena sabre wo mo aso enwum a wo mo ebo aho fefefefefa emu ehwiam we ye tetetetete antansi ye taiba manhia ebehwe ade ebesua ade enso enade de akodie adehye no wo mo ye enne ewo manhia kotokofiem animu no efe anika na ade awasen kura atiyen eti yegusu wo manhia akodie adehye enne na akodie man ne de se branch yi no ena yede no ebesire yewura kotokohene na wabesire nsuaye eti man no tia etonyom ade atwan nsuaye a eba ti de beto fom bia eba mamso ati agrani de na na friend point ni abayo agrani dia bo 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 ye nampa boaso ye dia gray agrani de na na friend point ni abayo agrani dia bo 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 ye dia gray agrani de na na friend point ni abayo agrani de bo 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 aya sa Appiah na mo chadie mo bru sa dia ne de say ya na paboaso ye dia gray agrani de akodie yiniti ni abayo agrani de bo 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 pepe nana no madama etifo na hwefo yera so o menhia fikisi mu eye akodie nkonyansema ye de ye akire enenne yegusua ede ho update emamo sabre nananom nyina ahia eye akodie adehye ma ne memma sene kan no yedi kan eka kire mo no de hye brantia nananom nyina ko dwenkrom no yi no amamra ne amane ye kwan so a eye mfinhye aduasa enan enie
na akodie edi ahenkom ho ache eti enne obade nyankopon ayadom ama akodie adehye na anu atankonyama ne mema akwa adwinkro mu edi asene beda yewura na ase etu santehene wonananom asante hemfunyina tenase apa adehye de ama akodie nananom kof benkromo no yeyi de hye asebia braw enne yede no ebekire nananom nyina yeyi no waye amamra ne amane ewo akodie Osei de akire akodie kro no esoi de akire akodie empanifo enne ene waba menhia fikesie mu asante amane kwanso oba no oba bedinse oba no obeka ntam de akire sikadwa obeka bibi de akire yewura na setu santema nyina piesie ne wodinse sebia braw ye ka ensidi a egwahodo obeso sikadwa afrem de esoi akire yewura ne di adanse se obonhu de akire se Ekobi asante beko ne asante beko baby bere asante befo ne asante befa the senti na ye ka entam ka ananse inswaye ene entam nyina ejina adekro eti enne de hyebrantie a yeyi no wono na otisofo pani enchen a enne oba besi bibi ede akire yewura na asetu ene asante ma nyina eti enne akodie emfri sabre ya ye kase enkosi se no nwotwe bebode na nanam akodie adehye atedenne na nanam akodie achankonyanso atedenne na obetimi atena ase na watimi abu man ni sanse o man na da ho ache yewura bu asemi a enna oba ebeso akire santehene woni gie ne sei mani age pa mani age ya bre enso ne de ye ni age sanse bibia wie peye nti ye ni age maame ye da se na akodie hene aka mu se ye de nyansapo kasafidie de asantama mra ne amane nko de munim ene ekochinchin ya pe na ye de abramo abesom yesi ye ne yakase yesom no na yesom na sabre mprempren yo menhia kotokofie mu a ye ne nananom akodie adehye na ehye ye ka akodie ye te akodie de ekoso akodie ni ade nti na de ye hu akodie adehye ankankasa wo ha nananom trankonya bi wo ha ye no ho betwetwe nkomo na de ekoso akodie nyina no ye de asom ana wada ma ye besre no abodin ama Ghana ne asantema nyina atewodin Odaroma ye frami nana ewu asibu akwam hine ewu asibu akwam ehene ade ma akodie yewura na sabre waje pene ne ofeso ade ma Nyansapo TV se woni yan etwetwen enkomo nana wadaroma ye ka akodie kra ne hen pacho akrodie wo hafu bantem eye kura nananum bachichiriye ya freedom chira no sa krono sa mantem no ye mantem a nana denchira hini ni kofo na etu esa na wombatna akrodie ho esa na metiwase akodie eye denchirafo ene ba akodie ebetena ho bro wadaroma ade na ma yenya akodie edin akodie edina ma yenya akrodie edi se na ye nana bi ye freno nana afumaji onu na woye bofo bia okotra na akwadie na omu didi ho ye didi na se emwa no etofo mu a na chese amanfo enya na chese yedi akoye womu de akoye aduane eti hono ye freno akodie adidie ena na ya ndin akodie akodie adidie ya Radaruma akodie ye okodie adidie nene adane akodie na akodie adehye no abusuan ben ananton ben na sebia brawo omudi akodie akonya pacho entono de eye ahoro ba miensa yedi kan eye poro asifo ana de toso so eye kronkofo na omudi sa akonya no na de toso so ye nana kofi dei nso asifo ni de akonya
what the woman a corner for any a corner for any diwakuna. Sisia de a corner for a Sisia. One and then young we ya pese yama ya shafo any a tear for yina eti akodi e ho nsem ankasankasanka se ne nema ekoso e wakodi enna ankasankasan ye hu de ekoso nyina timu se nema nyina de na kwamu ase bi abram mo besre nsuaye na nsem na penchen bi ekoso e wakodi se na obekire mama Ghana ne asantema nyina agisa asem no afa Odaroma enchiremo no se na yeni ohene e wa Akrodie ho ayimfo no nyina no me se wo nyina afi ho ti ko ba se ne kuro no na akoye se adehie no ye pre obi a pese onya nipa no de bisi akonye no so timfie aduasam adnan na sisia no yenya nyame adom yenya ohina ese obahwe Akrodie man so ndina yeni agi samre no timfie aduasam nan ni ana sebi abraw Akrodie akonwa ada hokura ama sebi nananom atsankwan na ebimpen ho no kura no bebre kura so afifiri mu na de yenhwe animu se kianeke every sambre nkosi se nonso ana no nwotwe bebode na Akrodie anya manhene enukura sa enena Otumfuo nso obeso ya kire no ama Akrodie man so hu se ampa yenya omanhene Ghana ne asantema madaroma yerwa ne ne twetwe nkomofa Akrodie ensensem ho emfinhye aduasa enan ni na Akrodie akonya ato ache na yenyina enim sa asante amane ye de sa akonya eto a obi a de hye opre na akonya nanso yerwa asante na kan so maame anwo a na wanwo enne na abrewa ayipuma kwan mu ama de hye branti a na adom Akrodie de hye eyi no de ne kire kuro no amane akwan so no sa kire kuro no enne Akrodie adehye man mema nyina di akire bo no kukuba ebe boata beta na chi ama na besre nsuaye ewo yewura santenhene eho nti yehwa aho sebo ene enigi a emma ewo Akrodie num nyina aba kumase menhia kotokofie mu a yede odo enkabomu ebe boa ama de chebranti a yeyiri no wabesre nsuaye ewo menhia nti de beto fom bia no yede beba abesom yede mose sabre de chebranti a nanom ayi no yede kan dada se woya amane ewo ni krom de ama ne mindful afe na woba menhia kotokofie mbesi bibidi a kire yewura wo bedinsi na wakantam na wakache sikadwa na wakache santenhene na wakache santeman se baabi a sante beko bia no woni asante na beko ensu oto ewiemo ehemo sebi yewura bowa wobeba na sebi yeka ot sede yeka na emwa ma sebi abra yen akanfo no yentim ye eti oba no waba bedinsi woso afenemu udinsi ade kire wura na wo hye wura bo se baabi ewura befa bia wo ne befa eti na Akrodie manyene fofra oba enne obesi bibidi a kire sikadwa no wo bebo ne hudua de a kire santenhene se obepeja asante obepeja Akrodie na sabi asante beko bia nso no wone asante na beko wo yesoye a na osoye eyare eti enne de ekoso menhia fikesie mu no ana Nyansapo TV yegusu a ede nyina ebrem ewo menhia fikesie mu Akrodie eho se yewura Tutu nyina bepepe madaroma yede na ya ba be kire no dada ama mu ama ne nyina ewie ene na tu se ba be se madaroma so makonya wasibibi a kire no Otumfuo eyi tina na radio no tia to wo be kire so be se be mo ja la je ku no ba santenhene wa to mo ase na ne mi Tutu ama ya to ho ama so mo so ko ti pa wo brasia ekuo kakra obi kuro na so be eba santenhene mo jo na pata tene ni lo so ka so ti bo mu ise abonye so ya so na put me side so the tell me no you know what I come on omi o anu egu omi o gba na ka o egu Abubu pani abaje pa ena tubema na o be
Se Madurufu, you might tell them to park. And you know, it's not me idea. It is certainly in the section and we are the two for it.
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya